I will complain with Sissini Cocoa, Epe Ajiwakade, Jusa herbal mixture, and need a Jusa herbal capsules, and no who jack a sepan and neck, Nikodi Brew, William, a Yama money mema, a Jusa herbal mixture, and need Jusa herbal capsules, and your cocoa needs to see your real drink a sepa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Mr. Snassi, na men serve. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Emma meme jina brand. Na yeme. Ah, na Edusa ya wase se me blabo we. Sudi, me bi komo me mami adwoamwa. Hey, what dance ye aye juma. It's a living testimony. Kona kwa Judy. What can keep yeah, Edusa Ray. Obie timinumbi. I just append for. One woman kwadano for. Any the onion fear do me. FDA. Ahwehwe sa adwade nkrato yi mu. Agye atum se eye. Adi. Oi. Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. And no who dreaded there. Nikodi Brew. Who said I will complain with Sissini Cocoa, Epe Ajiwakade, Jusa herbal mixture, and need a Jusa herbal capsules, and no who jack a sepan and neck. Nikodi Brew. Oh, Binti Sawo, Hallelujah, so Roni Poma. Yeah, cron, yes, Obinti sawo, asoro ni forma, oh yeah, cron, yeshira, woni, eviya mere santi yewa, ampara obi tisawo, osoroni foma, ampara oye cron, yeshira, obinti sawo, asoro ni forma, hallelujah, oh yeah, cron, oh yeah, cron, yeshira, woni, amiri santi, Jesus. Obinti sawo, asoro ni foma, ampara uye cron, yeshira, obinti sawo, cron, yeshira, yeda wasia, fasa, eviya
Sanisa, free Wayana, Yeraiti, Wasia, Wayana, free, Jesus. Wama, Yekwaneri, Yada Wasia, Yada Wasia, Iwaya, Iwayo, Para, Yada Wasia, Wayana free, Wayana Yada Wasia, Wadia, Shabadaba. To me, Wadia, into me, Wadia, to me, then I was see to me,
Sabadaba. Onyamiye. Mami. Yes, sorry, Rade. Sita. Onyamiya. Onyamiye. Para. Samidana Sita. Asayana Sita. Asayanyo. Samidana Sita. Onyamiye. Para. Oye mamio. Sayana Sita. Onyamiya. Onyamiye. Sayana Sita. Asabuye. Asabuye wa. Ampara. Asafu Yehowa. Adoma koma. Tumina. Ayewuna ubo surunya asasi emutumi nara ayewuna ubo surunya asasi emutumi nara ayewuna Surunya asasi emutuminara yeutu ona yes sari urate nisababadaba kololosa emutuminara yeutu tuminara yeutu apara tuminara yeutu yetuse Sunya Sasi Emutomira Eutuna Sunya Sasi Emutomira Eutuna Sunya Sasi Emutuminara Ayewuna Surunya Sasi Emutuminara Hallelujah Jesus Hallelujah.
Shababarabosa. Nazu Baba Baraban. Kristo yekuni namba nimo jana. Yes, sorry, ready. Yes, sorry, ready. Wadio di boye yodi semi amuntu dede Kristo yekuni namba nimo jana Shababarabu. Nikapa Yantarababa. Wadio di boye yodi semi amuntu dede. Hallelujah. Praise God. Ede radi nyankopon ahye. My God. Ena wie nso. She radi de yen kwa cheyen. Wo hu yemobo. Na radi aya yadom. Ayo tumfo na dom ne na doye. Ntina wie eda so tesa na yete. My God. Ani onyam nka de oto osoro. Yes. Na wote ase da. The onsesa no onsatrada. Hey. Adie nyina so tumfo no. Jesus. Ni dina ni monyam ne ahyeda nka. Ehira no ya ne kase pagya ne din. My God. Ayama ne din kase konokono no so. My God. Awie ma me no ntumrika wa ohwe yen. Obia tumrika na to nsa frɛ ne sɛ ɔmra. Na onfanani emehwe na untie mysteries of the gospel. Ukuada awie bia free no mienoko. Awie me pese wo fa Bible ba bia wo. Na ya kenkan nyamsem. Ewo John chapter 6 verse 47. Asempa ne said Yohane Tremayen. Eti ayensia. Enchechemu aduanan enso. Amene woncha hintasem bi. Awie me pese me no chasem bi a eye hintasem. Na ufam adwene ne boa wo. Me pese elder ken kama John chapter 6 verse number 47. Bacho yentie ade ase. Mereka akyere mu nukremu pa arase. My God. Die oji die no owodankwa. Hallelujah. Me pese odisi wa. Yesu ni nipadom bi na ahia. Asɛm yɛ brɛ bi a wɔ gallery brɛ ogu so wɔyɛ n'adwuma no ɔtena abɔnto no ɔka kyɛn so mmiɛnta nsuo no yɛnkɔ n'agya na ɔtena abɔnto no mu no ɔtwa kɔ n'agya gallery mpɔtam hɔ a na Bible si nipadɔm bebree tu di Yesu akyi na ogu so a wɔkyerɛkyerɛ ɔyɛ anwanwadeɛ ne nsɛnkyerɛnne bi ma nipa empem no aduane di fa bodo ne mpata mienu ne miensa o hyira so no bubu ma o odi wie ya o meme ye no wo sansan kyerɛ nti wotudi Yesu akyi na nenya bibia sɛ aduane na wonya di ye no and odi Yesu akyi because of miracle. Ba Yesu no mo kasai edu ba bi no ka tom say mene kwabodo no my God do what Jimmy no what is that what din kwapa no bi a ekom ne ne da Jesus na Yesu paso tom say anya pa no ne hia wo mo yes nemom onu akasa aduane na wo modie no anche kombesa de won nemom so beti ne didi a obetrese na wanya nkwa bia we call it the eternal life. Eternal life. Eti awie nyame shema me kan say life without Jesus, my God, life without Christ is like
unsharpened pencil. My God. It has no point. When you are some man will be car, Mammy will be telling you, sir, Abrabobia Nipa. Hey. And yet you are near obedient. Yet you are near obedient. Here. And then you to my obefra. There be. And then you are there was here. And then you Japadia was here. Nina. But with all this life without Christ, it's like unsharpened pencil. Power. It has no point. No question. At the same pencil, I know. Any baby, it has no point. Son, any baby, Branamu Yasi. Oma Brabokoya. So when you're Dianidia, when you send one, was you see a day can Wusia? When you're Japadia, when you send one, when you say yes to near Brabonua, so we are didn't Abrabonua, Nabrabonoko, but and now make a tell, sir. Every life without Christ is like unsharpened pencil. It has no point. Abrabobia Wobo, Minkotin Kotia, your Franco Fubi the occasion. You can make this life through your own efforts. They don't believe in the existence of God, and these people are fools. No question. Because according to Psalm 53, Bible says it is only the fool that says in his heart there's no God. Bible says nobody can tell me say this system of the world now running. It has no control. Who told you? One a culture. Say we are system here. A dear Ben now operating. Michael for ya make us some say. It will be necessary. No question. If you did, I will be necessary. No question. We are see every design has a designer. No question. And the creation is a design. My God. A body who is Utu ani you must say you must say fefe. She born na we mepo. Hey. Na we poda ho. Na we sase. I da it is a design by itself. Creation is a design. Creation is every design has a designer. Power. I came to tell you the mystery of the gospel. Jesus. Nyamisan wo duma nwanwa. Interesting. Na dia na yo common sense. Common sense. Common sense e binu mujina so say wo common sense na odi eye bibia na wo utimi ka se nyankopɔ bia ne won is nonsense. Because that same common sense will tell you that adie bia wo wiase ewo na ewo ba bia free. No question. Adie bia wo bia has its source or origin. That's why. You can't just tell me say nipa you free you one you be you tisi ye. Nipa for processing the fundamental bebre money aba, and where is that source? Where is that source? Adie bia no one my eba kwa. God is all alone. So you be to me architect. Etimi ye dan design. No you foundation. No peja dan. Okola ko ede ye fe. Du baby na ko gyina mpoano na hwe na nyame asem aka se ayame na medi anua to opose. No question. That is the word of God. Hey. Aye nyankopon na di anua to opose. Say odu bu bona odu ha go back. Enka epu katwa fe nipa nyina so because ensure aye to test. Asase atitui ensure afa to test. It is ensure kase wotia fe wiase so a within a second ye nyina ye be mem ye be ira me pese me ka kire obi awie ye wotie me se mo obi ana dauda ko me no nya fre he obi si nyankopo ye hu no to ade ye hu de be de ne ade ade ahe na mfama firi ba
When a woman from a city, but from a and from a baby a fiber, and from a soil to so a cocoa. It's an invisible material. For when you but from a now my Bible tell me say ayo nyankopon na home nko me go ni pada sanim ansal woni pa ba yo krati asefo kwasem. Life without God, life without Christ is like unsharpened pencil. It has no point. No kwasem. Na me adie here me pa ba ko ani say so woni na masasa so we su sa na wonfa awurade enye wura onfa Yesu nyahwe woni sa brabono wa huode no mmode ma na de ukoba awrawo so ma wo mu se wo tato ampani fo bo ba se wo brete wo ane ne wo so free hene. And after life, after this life, again it was. But so yes, you shall enjoy the eternal life. Makarabus, Branda Brusa Brayatayata. Kasatira wabi awotia bia wi bia odu brabo ni nam ni trufo ni atete trufo na onu na ani ya obeye Consider my goals are enlightened your spiritual understanding and grant you wisdom and knowledge into his way. Awurade me obi tiase wo awurade asem wo kwas. Awurade me obi ani. Yes. Awo nasem. Abrabobia awurade onyankopon tumfo na wo ya so ne asase nim no. It is expensive bi ayensensen na. Abrabo awurade nim no. It has no point. No kwasem. Una who say what do baby? Una who say wo fe. Una who say wo position. Una who say wo ska. But without Jesus, your life has no point. Hey! Hey! One no ultimate dandy nipa brabo ko baby open. Ah, nenye sika ni be na tena se obabum. I was say me credit nanom. Onfa nyankopon nya hwe. Fanya hwe. Wo ye no se san gofo we bi se nya me bi eni ho. Etie ye ne kra ne na ho den. Ene ni nyansa ne nim de. Ene di na bedu ba bi e wo bedu no. Eti so wanya sika de a. Ene ne kra ne di no nom no wo mro. Onchiri. No nya de ope. Ana dula no urana. Hey! What dey kwana man no? Dey kwana man no. No dey hunya de ne man. Dey hunya de man. No dey sika ne man. Dey sika ba ye. No dey lu nyam ne. O ka tira ne se. Wo kwase apa. If you say na Psalm 53 say odegentwe na se na komam se nyankopon bi ani. Ono se na de ya meje okra na frunsem. To okra frunsem. Na de wa bra pa nyina e ho ade a. Life without Christ is like unsharpened pencil. It has no point. Me too obi for we. Me kasetre obi. Say won nanti a wo kwa wo banyina. Eno ya. Ana ya kacha say ya sore pani ba ko. Oni ne ire di nkomo. Akodware abum. Abosiri he.
agye w'ani akɔtɔ wada adeɛ bɛkyi ene ya about 4:30 to 5 bɛma no yɛ horɔ onwane no pusu na he is gone asɔre panyin kɔ he is gone nkɔne ɛwɔ deɛ wɔde kubu sɛ nyankopɔn ɛno na wɔsɛ kasa kyerɛ obi wotie asase so a woso fa nyame nyahwɛ yo what is the mystery behind death ɛyintasɛm bɛ na ta wuwu akyiri bible se ada no na nyankopɔn ka kyerɛ adam sɛ ada mobɛdie kyerɛ dua bɛwɔ bi owuo na mobɛwuo so it is somebody who created death that is the mystery it is only one me boa maneɛ sɛ deɛ owuo yɛ ne deɛ no ɛti ɛna no yesu se I am the resurrection alive mene wɔwu sɔreɛ ɛne nkwa na deɛ ɔgye me deɛ no so ɔwu pɛ ɛti sɛ wogye yesu deɛ a sɛ wowu pɛ a wobɛnya nkwa awia me ne obi kasa sɛ yɛde owu ma tɔ so a sɛ yɛbrɛ wo kra ase a yɛto wo kra kɔsa the one who is the resurrection alive is here yes so wowu mpo bɛma wanya nkwa by the power ɛna no akyire no so na nkwa sa wɔ hɔ ma wɔahyide mu paul sɛ metua wɔ yɛ abrɛ mo na mede asɛ mu nkran na mede akyekyere mo worɛ according to 1 Corinthians chapter Thessalonians chapter 4 verse number 13 ɔsɛ na wo na adeda ne deɛ mempɛ sɛ mɛsi mo soɔ sɛ wɔn a aka ɛni anidasoɔ na so yɛgye ne sɛ yesu wui yɛgye ayabɔ sata mene obi kasa wɔ ha my god ansɛm wɔ made ma na bɛte aseɛ ɛnyɛ wɔn a wɔnam ɛkeka sɛ nyame bi ani hɔ ɛnyɛ wɔn a wɔnenam a wɔbrɛbɔ ɛsi wɔ yie obi wɔ kɔ wɔn sɛ ani ten wɔne kaprɛ damadan bɔtɔm ɛnso wɔmfa nyame nya hwɛ kasa basabasa nyame no a mosom no wɔwɔi wɔn ne yɛde ani ahu no so wɔne kaprɛ ɛnso wɔne dama ɛsikafo mpo kaa na nka yɛbɛhu wɔn mmɔbɔ na wɔn nso wɔne dama wɔne kaprɛ wo bɔtɔm nyinaa dry asɛ nkyereɛ ɛho ayɛ kɔbokɔbo wo so wonwene wo ho wobɔtɔm no nyina soɔ ɛna wie me tuo bi fo sɛ sɛ brabɔ bi wɔwɔ bra awurade ni mu a abrabɔ bi wɔwɔ bra my god wɔyi nyame asi nkyɛe a ma onim na ho nsom owura ne te ase asase ɛne ɔsoro wura ne te ase yɛpɛ sɛ yɛne wobɔ mpaeɛ wie a so onim Jesus a mo onim na ho so sɛ we serve the living God onyankopɔn ne ɔte aseɛ ɔbɔade nyankopɔn ne yɛsom no Jesus kabababo sataya Jesus, no cry. Only other friend. Some strategy will not so deep because what catches in Namibian way of any Unyame. It is Namibian wa. Ubetia Bobra said you open bia. Bobra said you open. No catches who and one. Bibian will watch. Sasana tia dia NSNK we as system kranka enkwasi asem because ekobi obi an kan fanu ko police station da bi da se nipa kura hunu nyansa enipa da se ni kura TV ase hunu nyansa se obi ya de bi a enye tie nipa na ye fanu ko police station se ndibia obi wie obi ade a edete genesade wo obi wie obi ade a ye fanu ko court na ye mani nyintum se wodi fo fanu ko to prison wokɔ nipa kɔ so onim sa nyansa wi put all these systems in place so the be run ne ate abɔne fosɛm so na onyankopɔn ne wɔyɛ ɔsoro ne asase no ɛna saa
Obeje ni pasa. Dabi se obi aye bibia do pe bia na okosa. Nyame bia no okosa dia. Then the nature will not be fair. But nature is fair. Hey. Pejansa baby obia. Pejansa. My God. Pejansa so ko sorry. Ana so ko sorry no wajaya. Ame no mo mpa kasa se we bi machi. Kasa urade. Kabi kasa urade Yesu. Urade Yesu. Se kanin na minimu a. Se kanin na minimu a. Ene de mahunu se. Ene de mahunu se. Se won kama brabo ho. Se won kama brabo. Na mi yu firi ma brabo mu a. Na mi yu firi ma brabo. Emfa so bi ani me so. So bi ani me so. Eni na mi wiase sa akwa. Eni na mi wiase sa akwa. Wo ho ampa. Wo ho ampa. Ene wie. Mi jama brabo mu ma. Jama brabo mu ma. Me de me ho ma. Me de me ho ma. Me fa se me wura. Fa se me wura. Ene me kra je nko. Ene me kra je nko. Me bofo no. Me bofo no. Una adi me be wiase. Una adi me be wiase. O hu mi ntina me tiase. Hu mi ntina me tiase. Wadum tina me tiase. Wadum tina me tiase. Wo mum mfum so ngum so. Mum mfum so. Awie jeme. Awie jeme. Etuatie bia me tie. Etuatie bia me tie. Awurade fa cheme. Awurade fa cheme. Na hu me mobo. Na hu me mobo. Na kai me bio. Na kai me bio. Se de wadoye. Se de wadoye. Awurade ni me twa me ho hia. Awurade ni me twa me ho hia. Afodi etwa me ho hia. Afodi etwa me ho hia. Ani de me di mani hunu. Ani de me di mani hunu. Akyere se wo ho apa. Akyere se wo ho apa. Se me di akyie bi o makomo. Se me di akyie bi o makomo. Se ne nyame bi eni ho a. Se nyame bi ni ho a. Se me fa nyame bi anya hu. Se me fa nyame bi anya. Obo ade nyankopon. Bo ade nyankopon. Wo ho nti. Wo ho nti. Fa me bone cheme. Fa me bone cheme. Afa Yesu Kristo. Yesu Kristo. Woni wiase agye nkwa. Woni wiase agye nkwa. Bra betena ma bra bom. Bra betena ma bra. Nene me nante. Nene me nante. Sira me dia menye. Sira me dia menye. Medi wachida. Medi wachida. Me nkwa na nyina. Me nkwa na nyina. Yesu demo. Yesu demo. Boa me. After what bumpire we are, I'm a bumpire. I'd be the shit. My God. Say we are for him to tell so a casa train pebi. Well, many pebi and yabom so. Jesus. Sir Abraba on Baba wouldn't know. At the same pencil be answers and no. A minion so be a minion so. A nippo be a dear be so a nippon. Okwa Koto baby. You know a chera quabu. A radiji wrong. Amen. Can I want sat town? No be a young quad you were ready more. Fa won she na fa odin to on so my God e wo Yesu dem mo ka amen amen afi wa beje awurade dia ye bompae. Life without Christ is like unsharpened pencil. But say bria wa bra bo Yesu abetena mu. Your life now has a meaning. There is a meaning to your life. Bra beje Yesu de ye bro awurade prayer say hey enna awurade na no shabrani my God. Send your brother dear bia. Send your brother dear. Yes, let the Lord turn your life around. Come on. That is simple prayer topic. No question. Say Erade dani me shebreni. Dani me shebreni. Abrabo daniani. Say niema nya obrabo mo a. Me de saka bibia na diegua. Hey. Say niema bia sa mo obrabo mo. And then Erade dani ma brabo ni. Power. That is the simple prayer. Cast Erade. Tiamu ye cast Erade. Ewiya. Dani ma braboni. Dia braboni ya bia. Ya braboni ya. Yesu demo. Eni nane. Come on, be on a
Jesus. Obampa se rade dane mabrabo ni. Ojuntufo no se wo ya de ye. Ani wo rade. Na de ase bia onne beye ni ye. Wonne famo broni fumfutrum. Na rade amanani monyam adwatra so. Ayi so bia brabo se ya. Ayi so kuku bia ba. Abu bia brabo mo. Oh yeah. May the Lord turn your life around. Oh yeah. Come on, so tired. Mande be karabash. Liba. Ya da kara. Da bro shabaya. My God. Oh yeah. Oh yeah. Abra want to me dia chire that's already and we used to do turn my life around turn my life around come up your other person in the name of Jesus, Holy Ghost. May the Lord turn your life around. Power. Yes. Cause everybody. Shedia my braboti. Shedia my braboti. Everybody done in the mame. Everybody done in the mame. We used to demo. We used to demo. Ojuntu fobe se. Anim guasia tu mabia. Anim guasia tu mabia. Pebimo. Anim guasia tu mabia. Titu manamo. Mami. Shabra se safu. Sentu mabia. One year we are set to. So you will be out to me. Tutu manamo. The Lord tell Mami. Okasa na obeye ya obeye. Ani wazentu mabia. Okasa odidi ekutara obeti ya dene dakoro. We need a second in your future. That is God we serve.
Kasa Awurade Yesu. Awurade Yesu. Adeɛ bi a menam. Adeɛ bi a menam. Wɔ Yesu de ma. Wɔ Yesu de. Awurade anane. Awurade anane. Yesu de ma nane. Yesu de ma nane. Kuku anane. Kuku anane. Adeɛ anane. Yare anane. Kwasi anane. Kwasi anane. Ɛkan. Yesu de ma. Sika de anane. Yedi anane. Wɔwɔ anane. Yɔrɔ bapa. Let somebody fly. Jesus, Holy Ghost. You perceive a beautiful lunch, no tour. Now, friend, no bumpire. Life without Christ is like unsharpened pencil. It has no point. No question. Yes. But say, yes, you better brabo mua. The nipa timinye. Kabazia. Na bofo sani went to me. Hey. On the Obama ye. No question. Awie ye pese two big boys. Ne no bumpire. Baby, I pese no bumpire for be a kwada. And from Milano, screen so. And the power bit me afraid near bumpire. But see the studio ha. Studio line home. Studio line first studio line I be pick you. And no bumpire. Problem be an inche. How be it also? Say ready bawa brabo mua. How do you nipa to me anya? Yeah, baba to me anya. Hello. Good afternoon, Dini baby. How can I free? Becky and Casa, I didn't know pass your bomb pie. I didn't home pie and pass your bomb. I didn't know pass your bomb pie. Cool crown in it to I day. Hello. Good afternoon, Mami. I didn't know you pass a bomb by. Already, we are so demon. Jesus. Make Casato of Nabrabaso. My God. Adiabia Obamano. Hey. Already, yeah. So already, Kaya. And yea. Ponsato of Nabrabaso. Denimo. One of Nipa. Already, Tenewonsa. My God. Your phobia muato. Hey. And we are yes to remember. We are yes to demon. We unlock every lock. My God. In the name of Jesus. Yes, Lord. Already in Toba. My God. Nanyan Sanchirani. Jesus. Amen. Amen. God bless you. Obo Rama ebe fa onipa ndoso achirinto owuru amano ahase kasa. Obo din no aka ba bia wo kasa free. Ene de opese ebe ho mpae. Udini ba bia wo kasa free ni de opese ebe ho mpae we. Yeah, every Already, we are here to suffer. Jesus, and we are here to be a tata. We yes, I will see about dear. To me, dear Penny, number one. Your boy, yes, you did go acquire. In the name of Jesus, my God, you didn't feel life. Yes, Lord. Never did need. Yes, you didn't. Amen. Amen. God bless you. Hello. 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 Yeah, we didn't baby Casa free.
ɛdeɛ na wie pɛ sɛ ɛbɔ ho mpaeɛ animonyam ne hyɛbrɛ sesafoɔ no wɔ awurade yes wona woma animonyam wo nsɛm ne wɔ my god yɛbɔ mpaeɛ pagya wakoa bɛ w'anim sɛ animonyam yɛyɛ ne dea in the name of Jesus yes lord awurade mfa w'adeɛ ma wo ɔsoro mmia ma wo Jesus sɛ awurade nkasa ngu abrɛ yes lord yesu din nti amen amen hello hello ya wodi ne baabi a wokasa firi ɛdeɛ na wie pɛ sɛ bɔ ho mpaeɛ bɛrima no ɔyɛ ho adeɛ ano nkɔyɛ ho adeɛ na sɛ wotwe mpena deɛ sɛ nneɛma bɛkeka bom dɔɔso ka kyerɛ sɛ sɔfo so nkɔyɛ ho adeɛ wate good awurade mebɔ mpaeɛ pagya wɔfono ahyɛ wo nsa Jesus adeɛ bi asɔre tia n'adwuma adeɛ bi asɔre tia ne sika God in the name of Jesus yes Lord yɛsane awurade tumi berɛ tutu Jesus ɛnome ne animguaseɛ ɛnso pa yɛyi firi so in the name of Jesus yes Lord afei awurade ntene ne nsa my God wonhyɛ ne deɛ animonyam wɔ wɔdeɛ mu awurade mie kwama wo yes yesu ne nti amen amen hello hello ya wodi ne baabi a wokasa firi akwasi wamaneɛ awurade a woyɛ yaresafoɔ Jesus yɛhoɔden ne yɛti pagyafoɔ no my God awurade adeɛ bi ɛkɔ so ɛwɔ wako a ɛnipadua mu prince bi a wɔteɛ yes wona ma deɛ wɔbere tumi deɛ na wɔde asama na wɔde ndɔso ayaresa tumi mungura receive the healing power in the name of Jesus yes Lord yɛbɔ mpaeɛ sɛ awurade mfa wɔgye nto abrabɔ so ayaresa nya wo dea yesu ne nti amen amen God bless you hello wodi ne baabi a wokasa firi turn it down radio no volume no good ɛdɛ na wia pɛ sɛ ma ho mpae awurade wonim adeɛ nyinaa my God awie ma ɔbasa ne kɛseɛ Jesus awie ma wadom no so bowura wɔfra nsoro abɛ mu my God bowura na brabɔ mu yes Lord deɛ na yɛ awurade fato yie my God awadeɛ ma adwuma sɛm sikasɛ mu in the name of Jesus Christ ɔsoro mmie na awurade nkasa ngu abrabɔ awa yesu din nti amen amen hello hello ya wodi ne baabi a wokasa firi ya awie wodi ne deɛ ɔpɛ sɛ yɛbɔ ho mpae awurade wo na wohyira nipa Jesus bible so wo nsɛm hyira ne ma nipa yɛ ɔdefoɔ ɔbrɛ adwuma mfa bi nka ho awurade tene wo nsa na hyira wafra nsa no w'adwuma so Jesus adeɛ bi akotie w'adwuma sɛm adeɛ bi ada w'adwuma so rock bi ada wo so yɛde yesu mogya bia in the name of Jesus Christ awurade nhyira ntɔ so na awurade anim onyam nyɛ kɛse ma wo yesu din nti amen amen hello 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 ya kasa wodi ne baabi a wokasa firi hello line na jami nipa na be go akyire dɔso nti wura ma no akasa ntem hello ya wodi ne baabi a wokasa firi awurade wo ne yɛ bambɔfoɔ Jesus guankɔhyɛ bia ne wawurade my God guankɔhyɛ bia bi ne baabi a abandenden ne wasafo awurade Jesus wodim na wotifoɔ dwane bɛtoa my God na awurade wogye wɔn awiai wo mɛdwane abɛtoa Jesus yesu ne mu fa wɔ mu sie sɛ ɔbɔnefo no atoa wɔ bɛsunsa wɔ a
Awurade ma ne wati no so hwe ase. In the name of Jesus Christ. Awurade ba mo ntom so. Yes. Na Awurade hwe mo so am ho ma sem Yesu ne nti. Amen. Amen. Yeah, hello. Hello. Udini baby akasa free. Obo ma ebe fawo. Dwumadie Adusa Herbal Mixture and capsules. And I fed dwumadie hoka. Hello. Hello, Udini baby akasa free. Good afternoon. Udini baby akasa free. Unye serious ana? Yen kasa ewie wamane. Unye serious ma odi o serious mrawai ni ani abre ye ni agro ha. Adusa Herbal Mixture and capsules. Takwa mako God filling station ho anu mo. Om na so dwumadi as no wura ho a obo Adusa Herbal Mixture and capsules. Obodi Adusa wo se ma dance ni. Adro we ejetua adro na no. Yade bi a wodi adro no be kan. Yade no be ko. By the fire of the Holy Ghost. Hello. Hello. Good afternoon. Udini baby akasa free. Hello, Udini baby akasa free. Good afternoon. Good afternoon. Yeah, and we are going to pass a bomb pie. Unai. Baby, I will be a sumanya meja raha. Yes. For our God is a consuming fire. My God. Adia bia aye unai no. Say ye draw, say ye dia. Awurade jengura in the name of Jesus Christ. If we sabre ko peja una na be peja. Ayarsanya odia we Yesu dem. Amen. Amen. God bless you. God bless you. Hello. Ever last caller. Your time nation. Last caller. Utimi Roma ebe fa. Adusa Herbal Mixture and capsules. Swami, Kumasi God filling station. Hona Adusa Mixture Mixture and capsules. Ewo. Edruno eje tuano ano odin. Enye edruno keke. We nyamse na ba ne mpa ya ebo ya edidu edruno chi. Ya die bia wu ni pedro. Hello, Udini baby akasa free. Everybody, you pay your courses about when Jesus. Wuni madie nyina. My God. Now, baby, you are omniscient and omnipresent God. My God. Baby, I will be ready for Saturn Abraham. Worship him. And Monsieur be a dinner to your pegu. Yes. Amania be a come. Yes, you do. Go share your come. Yes. We are so demo. Adia be a bear a woman dende. Yeri suba jabo tugu. Worship him. Yasuma wamra tune krasu. Awurade siena somdwem. Yes, Lord. Awurade abofo ntan hunsia. Yes. In the name of Jesus Christ. Odum fusuro medum no. Ewe Yesu dem. Amen. Amen. Hello. Yeah, last caller. Udini baby akasa free. Wona akata kasa kato. Udini baby akasa free. Bekum we udi. Tachi, ede na we pass ebo hompa. Awurade so bini uni wo bia brabo mo na brabo eye hunu enye kwa. Na wie wakaya dia tum se uni brabo no ma. Awurade se hunu na ye kwade a woto nsa frɛw. My God. Awurade buwa wakwa brabo. Jesus. In the name of Jesus. Lord. The only need that so na me need that so. My God. Awie ma wakwa need that so na bie kwai ma no. Jesus. Ma ne sebre ne na brabo sesa. Enkunum de nya wakwa de a. Yesu de nti. Amen. Amen. Awurade nhyira. Amen. Ofofo kato no no. Awie bia no mienu ukuada ye oha. Hwekuma wood. For fidie no to anyi wa fidie no mfiri hada. Na bomodia ma wa fidie ne na ha. Chitum se wie nipa nyina ye nhyira wona hwe ye no. Yes. Eba Awurade Nyankopon pa se ma amodo ma fidie na to anom so na mo hwe no so. Awurade beko so amama ye nhyira. Yenua nana eje Shadrach. Ayefro no no. Ona oboai machine si.
ɛna Williams nso ɛna ɛbɛka ho ɛna Ɔsɛmafo Junior ɔno nso na obomu a na ɛyi nyinaa mpɛtuo nyina tutu ɛho sɛ san wɔkyi de gyina fidie no akyi a ɔmiamia so no maame Augustina nso ɛna ɔno nso te computer n'anim a ɔdaadaa nneɛma mɔsomfo ɛda CS Donko Mysteries of the Gospel ɛna yɛde bi abrɛ yɛka ho hintasɛm sɛ life without Christ is like unsharpened pencil. It has no point. Yimpa yeto abrabo se Yesu ubehu no ane na nanti abraba ubemu na abraba yebo ne tietietia Yesu ni ma wabrabo mobo fo abrabo ma no ukura da bia hia en Okuma TV na awrade be nhira kese pa dia mo abrabo. Shalom, peace be unto you now and forever. Amen. Osoro soro yine Osoro soro yine Yajo nyamyo batambo Yedawasyo Yajo nyamyo batambo Yedawasyo Mo Yesu mo Mata ya nakwa Adi. Oi. Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. And no who dreaded there. You could brew. Who said that will complain with